Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, yɛma mo akwaaba ɛba FBN TV official so. Me din ara ne Patricia Oduro. Wohyia me na frɛ Madam Pat a, ai, mɛgye wo so na mama haga emu ɔdɛ. Ɛha yɛ adekyeeɛ mu nsɛm, na ha deɛ wohu sɛ ɛɛ mmɔdafam atena ase sei deɛ a, na kyerɛ sɛ nsɛm a ɛretwa gu wɔ abɛɛfo ntentan no, mekyerɛ yɛn Instagram, Facebook ne ɛɛm deɛ ɛkeka ho no, ɛna mede bi ɛba abɛsom wo. Ɛyɛ nnansa yi mu hɔ na yɛtee sɛ abaayewa bi a wanya 21 good years ne ne kankyema kɔpuee mu wɔ yɛgye a yɛnyaa ne nteeɛ sɛ etuo akasa ama ababaawa yi ahwere ne nkwa yayaaya. Na emu nsɛm bebree. Na ɛyɛ nnaano Memenda yi ara yi Ɛnna yenyaa ne nteɛ sɛ yɛde no rekɔ amusieeɛ na yɛakɔ akɔ akɔsie no, yɛkɔma no koraberɛ koraa. Wohwɛ abaayewa yi a, ne ho ɔfɛ yie pa ara. Na ɛyɛ a na mebisa sɛ nsɛm bi sei no, ayɛ a na awofoɔ no yɛn na yɛnyɛ yɛn adwuma yie anaasɛ mmɔfra aba no ankasa na wɔn aso dene? Mesrɛ wo like, share na comment, follow ma yɛn na sɛnea w'adwene kyerɛ wo biara no, wode ba a, yɛbɛkenkan de ama wo. Enti sɛnea yɛdii story no akyi no, yɛhu no sɛ ɛyɛ nnanu Memenda yi a ɛtwaa mu yi na abusua yɛɛ yɛn adwene sɛ wɔrekɔpɛ ababaawa yi koraberɛ. Na ɛmu hɔ na nsɛm a apiepie hɔ Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnneɛ ne nnamfofoɔ yi nso gyee wɔn ani yie pa ara, kyerɛ sɛ, ɛnyɛ agorɔ. Ɛkyɛn sɛdeɛ wɔakɔpue wɔ paati bi mpo ase. Yɛnhwɛ videos no bi na woahu. Wohwɛ sɛnea ɛretwa gu yi a, mmaayaa yi, hei! Yɛasoasoa nneɛma gu yɛn anim a kyerɛ sɛ ɛnyɛ ade ketewa koraa. Ɛne sɛ agya yɛtwi so wɔ ayie yi ase hɔ ara. Na wokɔpue ayie bi ase a, wohunu personalities a aba hɔ ne deɛ ɛrekɔ so wɔ ayie no ase a, ɛnyɛ obi na ɛbɛkyerɛ wo. Yɛnhwɛ abaayewa yi, ei, yɛrewoso nkyɛ, saworowa, yɛrewoso nkyɛ, saworowa, yɛrewoso nkyɛ. Ɛnyɛ agorɔ, nneɛma na ɔrewoso no saa no. Ɛɛ nti wohwɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no deɛ a, ei, me nnaadaa wo, hɛ, nneɛma nyɛ agorɔ. Wɔagye wɔn ani wɔ ayie no ase yie pa ara. Na wohwɛ deɛ ɛretwa gu yi a, ɛnyɛ obi na ɛbɛkyerɛ wo ayi ko a ɛɛ yɛwɔ aseɛ anaasɛ wɔakɔpue aseɛ. Na ɛyɛ yaa baabi a yɛreka ne ho asɛm yi, n'adamfo anaasɛ ne yɔnko berɛboɔ a na ɔne no wɔ hɔ. Yɛnhwɛ sɛnea wɔde anigyeɛ regya n'adamfo yi kwan. Yɛnhwɛ ne dressing a wɔde wɔ ayie yi ase. Abusua, ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ wo kakyerɛ. Enti wei sei no wohwɛ a, abaatan no, yɛ mfomsoɔ a, na ade w'adwene akyerɛ anaasɛ mmɔfra yi a wɔaba yi na wɔn aso dene. Ɛɛ, ababaawa yi, hwɛ, ɔne aberanteɛ yi, hmm, kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ wɔ ayie no ase. Mennim, akɔyɛ sɛ deɛ yɛ, yɛapue wɔ party bi ase, ɛkyɛn party pool. Yɛgye yɛn ani yie ankasa, mmɔfra nketewa. Na nka ababaawa 21 good years deɛ, abrabɔ a wɔwɔ mu a ɛde no akɔpue nnɛ ne wuo mu, ɛne ne abrabɔ a ɛwɔ mu a wɔn nso de reyɛ wɔn adamfo yi ayie. Ɛɛ, nokwasɛm ne sɛ, awerɛho yie pa ara, awerɛho yie pa ara. Enti deɛ ɛkɔɔ so wɔ ayie no ase hɔ no, ebi na ɛretwa gue. Mmaayewa regye wɔn ani, mmeranteɛ regye wɔn ani, na abaatan, wɔwɛn. So abaatan no koraa wɔn nim baabi a wɔn mmaayɛ yi, wɔn mmeranteɛ yi, wɔn nenam? Na so mɛnkɔ, ɔbɛkɔ, anaa mɛnkɔ, ɔbɛtie na watena fie? Hyɛ, kɔmɛnte na like na fa ma yɛn. Ɛɛ, wei nyinaa akyi no, ɛna yɛnyaa ne nteɛ sɛ anigyeɛ mmorosoɔ no, ɛde ɛmu bɛyɛ nnan. de kɔ Asamando. Yaa Baby se hwɛ, me nko ara menkɔ Asamando, lalai, me nko ara menkɔ, mede bi bɛkɔ. Na wɔn a wɔnyaa wɔn nso yɛ wɔn a wɔn ani nna hɔ, mmeranteɛ ne mmabaawa. Yɛnhwɛ kaa no ɔtim ne deɛ na ɔreyɛ wɔ kaa no mu. So ɛsɛ fata wɔn sɛ wɔnya akwanhyia no anaasɛ akwanhyia kɛkɛ biara na ɛsiiɛ? Yɛnhwɛ wɔn kaa a na wɔte mu nie, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Na yɛhwɛ kaa yi mu a, wɔgugu mu bebree na kyerɛ sɛ wɔde redi akɔneaba wɔ kurodua no mu. Ɛno nti kaa no yɛnyaa no nteɛ sɛ amunii ɛna out of it no ɛna ɛmu nnan hwere wɔn nkwa. Nti that means sɛ wɔn koraa no a wɔn pirapiraeɛ no deɛ wɔn no yɛnya nhunii deɛ akɔ akɔsie nanso yɛanya no nteɛ sɛ ɛmu nnan deɛ wɔn nso atoa nananom wɔ nseɛdɔ. Erm yɛbɛsrɛ yɛn maame nom ne yɛn papa nom, eh yɛn mma no, ɛyɛ yɛn asɛdeɛ sɛ yɛtea mmɔfra no wɔ kwan pa so. Ɛwɔ sɛ yɛtea mmɔfra no ɛsiane sɛ ɔ at this age sɛ yɛgyaa wɔn pɛ ma wɔn saa sɛ wɔnyɛ deɛ wɔpɛ saa a, at the end of the day wɔbɛsan akɔfa na wɔde abɛsoɛ yɛn ankasa yɛn so na wɔde awerɛhoɔ aba aba abɛto yɛn so. Nti ɛnanom, agyanom, momma yɛnsɔre waka, yɛntea mmɔfra no saa berɛ yi ara sɛdeɛ Bible sɛ yɛnkyerɛ wɔn na wɔn nyini a wɔn amfiri ho no. Yɛmma sɛ wɔn sɛ mfe a yɛnvem wɔn, wɔn sɛ asotwe a yɛntwem wɔn aso, deɛ ɛwɔ sɛ yɛka wɔ n'anim no yɛnka wɔ n'anim na wɔnhu sɛ yɛn yɛwoo wɔn na ɛnyɛ wɔn mmom na ɛwoo yɛn. Yɛmfa Awurade akwan so, yɛmfa ntenetene mmaayewa no, yɛmfa ntenetene mmeranteɛ no. Na seesei koraa deɛ wɔagye nsam, woka hwee a yɛnte. Ɛnkane tete no, yɛn yɛ berɛ nso mo saa no, na obi tumi frɛ obi ba na watea no. Na ɛnnɛ wokɔfrɛ obi ba tea no koraa anhwɛ yie a, wo ne nipa korɔ no ntam ɛbɛyɛ asɛm a kyerɛ sɛ Ɛɛ, anhwɛ yie a, mansotwe kɛseɛ pa ara na ɛbɛkɔ akɔfa aba. Mmɔfra no, ɔhyɛ yafunu no mu deɛ a, yɛn nko ara yɛ dea. But nokwasɛm ne sɛ, yɛnya de wɔn bɛto hɔ deɛ a, ɛɛm, obiara ba ɛno no. Metumi tea me ba, ɔyɔnkoɔ bi nso tumi tea ne ba. Yɛyɛ nyinaa yɛ mma. Momma yɛnkɔrɛkte mmɔfra no. Wɔkɔ baabi a ɛnyɛ a, wɔn dress no, wɔrefiri fie akɔ a, The type of dressings a wɔn de kɔ out, yɛn tenetene wɔn na yɛn direct direct wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nkɔfa esu ne ɔhaw mfa ɛɛ mmɛsɛe yɛn kɔn. Afei na wode w'afidie no ato hɔ a, ɛyɛ yaa baabi a wɔne ne kankyema GH Kobi ɛkɔ ɛɛm. Yegye ma etuo kasaeɛ a yɛnyaa no nteɛ sɛ ababaawa yi ahwere ne nkwa yaayaaya yi. N'ayie ase na nnipa nan nso so ahwere wɔn nkwa. Me din ne Patricia Oduro. Wohyia me a, wɔfrɛ me Madam Pata. Ai, mɛma wo hug a ɛmu den. Makra.